Baby o man eche de corner ye yatim de film one we be kakra no ugina ompuma echi na obi atojo nso awura wo de ebredru se kuruma na yetimetia nipa anso obeye no ntimpanimfo na sua nkura na sua na reason ne se mpanimfo no se tete nkura na nka yekura omo na omubu ade nye bi ne nafui ene nemma ne so hunu se tete mpanimfo a na omodwene da acheto onye bi ne nempanimfo yi because panyini bia wotifi a wonnim ade na ame ka kire on point brand wadi ka di ho atem tete mpanimfo na omo brasa tete panyini nim se akura iku a wo ko school nyina wo wi obekosua pon nto aso ntubo se ni kokko no okali wo apoma bi ahye baabi okali dubeka se panyini kwa achi niska ba ne ba ni wi school aboze ni kotokuro hye ha ne sa po hye ha wo so afal na praye na hye ha no akoye chobos no tete trank die na wo de akura ntu kam pua papa die no oni kapta na esia ne ba ne ko school ufrase prepare ne ho sie free se onim se me ba we di onimade obeko school otimi redeem ze we wabon me mani wiesu apon we ya me ntoa ne so bi be se iska me mfa ne nkoto adwuma nti onya busa adwuma pe na atepe machine no aprepe tu be wie school na wo papa so onsa odo koto adwuma wo fe so onsa odo koto adwuma enne papafo ne de odo be kwa koye nkrutu dwuma nyinara no wasa ahye obo wo nkrutu dwuma no se wadaade a wo se nyina ye sei nti ne mama wo se no eduru ha wonsa beka eduru wo wia no akire wo se nani atechen no say yisu ne diblen di hunahuna idi akura na de obetima ya na se wo twerɛ so wo fa na de ka ba nkwasoe ya o jimi vongo no o wo ya obi woni mu wasisi ne kwan bi so a enni kwan se osisi no atetifo yi ne wo fa se bi kura wotikumase papa na na edo koko so kira wa ante se ni nua ba afre ne se wo fa se na twa kama wo omfa won se wonya ne yam de omfa won se nya ne yere ba ubo wanzo atam no wo de ne kosua pon na ne yere kura ne ba atwede na nkura yi kura be wie watan wo so mu ne da atwe mbe hefie ene ofro wo fa fun be firi wo fa no be bo be ka kire wo no ti ama nkura na dwuna ye hye owie GHS no no ana ebo ne bra nti we wo fa ye den onim fa so wo fa so ohuna ne monyam bia mfiri wo fa ho didi na wo fa pese wo be ka kire ne biem wo fa pese o tumfo ne ade metu adwum na wo kire me kwan se wo yi sika de metu adwum itime fa ha kwan ne be chia na metu me buatie we de wanya amame mi amatimi di nyansa na yafutu a mikura de me ho akoto adwum afi na abeso otea me se wo fa na me beje atum na me no watena nie empia ya to aba ma wo mpesu ya so samri na wo be wo fufuo wo konsuo wo ye ne yesese wo ye bia fe nya to ma wo ya ye nte wo nka biem improve to dwuma biem kuru to dwuma nko ana ekoso ye kuru mu wango so amota ne ade adwuma ni ho ompriwe mu bia ma ye beto nka wo radio so na wutwa mpoa ndi kuruma ne ba na snam na abegino mo ni ombe ye do beka fo na de akire wo ba tetefo no mo nwene sa wo ho abunza ade afa bi Rollins breso up to na fe ne kwan ni bi atutu tinia wo pe hunu no behu ti utesi asi nipa na ba na ho po wo de ye ncheki na ikura mese akura na wo fa whisker no de ani die hwe o mo kama wote ne ka ben kura we ne ye no ba ne die wo makom de no ndi aben na ade ba no de behunu na ade beka de na akire no nti mpanimfo besa tem de die sutwa wo mumu kon be fa so ahwe o mo fa ase no mo ma wo mo nananom na nkura na nya bibia die no nya asomdie papa ehia no kura nso ankantima o kasa ne be nim che o be kasa na nim bio ba edema kwam despite na blessed force so o be kasa ne ba wono be yi na no ayefun de tomire bi abo na ntwe nim ni wura di didaka ni onipa de ko ne yam chema ne hu se we ye panyini we ye akura ekom di nipa ne nani abrew ndu dim gotena se mfa wo safo angokire nkrante enwiwie na anya yefie na asa aba fie adu ani ha ne abeka akire ye se ne awo pe ne yenye ye beka fo akire wo enkante wo hini timitena se hunu se kwaku atena mpatam ha ache se de osi bo ne ho so akwai di pa nkakra watete ne mframa mzo mza akwai se de wanya sika ko di nuafo na chi no ba panyina timitu nzafre yase na na efro boza akura oye mahye so ohene wode mkoye dai yase na na efro mi wa asesi ano de nkraba o ma amsi kuti asem kure wo be kona na se abrande na hu se wo pagya se de osi bobra na efe da achimo na mbe ekuro ni ye pekakria bi betunsa mama sase ye da ha mi mpone bi ma na pe ba bi bosese for tito na na efo so obi so onya asase ene de wa akura na hunu nyansa afo so ho akwaji asase na na so waton adi na mikro mi hini we ba na aka chem se yensori nyina ye na so de na mega agiro
ma ton wato asase amame wasa ton adi na wo bodwa no wo be fa kurum na sede ye ne tete wa na ebe oni nyegyina na so ne ye wevu no memesole ekai wato ma asase ade o se sole me sole me koy nti meka fu ache no obi ka che me na ebe na be mo mfare nkwa asem so saa ne be pie ya no da because ade anke sefata mo hini mu yeduro no o hini nye baguni abaye mabunu ne so ya no se no minimo ye di trade o ase ye pakunya ye pese ye ma ne ye nti no obi ye bia ye nsem ma ye ase ya metu ye wo mpanimfo bi wo fie nti ase ye na efa no aye se no mo akwadefo mpanimfo na metu niam bi ye abeto na akura timi twa bet keke na within 6 months 7 months no na dan na brabo okura be 2 billion na brabo ne wo fa hunu bi da nti ohunu wo fa no se aso no de nipa kura ani eno so ne yesere se ebetime gya ya kire saa ne man ketengiti bi saa no firi asetenam na ye nkura no so yentimi nyai panimfo no bi pa adwuma maye akura nim se o na ama na adwuma no wo ya ohun obuo me no tia se hu se better first there be prince se sia hu so bi attention be ba na ho so obi ye ne ho yie se hu na chekura boss aba wo tia se hu se manager abegina se sia hu se ahonkeka no wo soro because manager bo wo chiri dom wona ama obi bi ye ntia ni die wo ho aweri akwa no pam free na adwuma mu no na wo hwa wo tia na ne low hands wona bi epuna low hands tewe die ne be ba next one twetwe na abaye no nima ne top akakraka hye ne yidi nkwa na ene de because amu anu aduane abonto nipa bi ekom de no a na fun ba na no panimfo ne nye so mbe ni ye na nkwa nso nye so mo be sa kire o madwene ndizi yanze sane amade a yawo atemidie ne de untu obi fo no afa wo because be na adwen kra so woni atem so ne a wo be ye ne be me na di watem eti besere ye mpanimfo se ye nyina pese ye ntena kuru ni masumdie ma ne atetene mpanimfo ne ye no omonye na nkra no so be ye ne atetene nkra ye ya ni fredi ya be tutumi ye bone ubo so wo fa we abebo we bo bebo uhu obi ana ho po senti ne se o maami anu aduane a ukọ wo fa wa ne de no anu chefa wo mu chance si fie ho etu hu se minim na mdi ngwase asem da ya anu aduane me ko mi nya ne amedie onipa ye furu mani bu ade bre ne ho ase o ba bi onipa didie enu nti no oba awale wo mu ni kunu nanso ne boss fre na ne ho po anso ka ne boss bo wo ne ho na so chen se betafraje ni kunu bo wo no so chen ya ne boss de man bo so me o ji 10 million o ji 15 million nanso otimi so aho ma se boss ma man to obeyi made ba wo a wo ye kunu no fre na aho ma se onya de ma wan kan di mo onye e che se ba bi onipa di firi no o wa ni die soronko de ma ho kroma mpre dodo se ne ye wo ba bi edidie yetie se nyi onu nyamfo brother first ankura bi na abie na adwuma buzasa aban adwuma na ye TV na ye nim no ye be fa ho ana nanso betena ahwe adwuma wo e chese nka betuma bo enso ke be ka cho se wo honson me kwaku de be ka kase man ko school na anu akire ye de we be ye nhye so de ma na ato man na anya bibi nye na se epie ko peja president asemba ana ukro minister asemba de na wo be ka akire no because come de Edwamo nje ya funu ma na onipa didi a awurade asem kwa so odifo didi a wo hye nkompa ndu pekasa pa afiri mofra nu ma mo ne obedie ko nim se na sta ma na no tia wa kom de no a onye obi ma na hwe ne senti no obozo aka na no atum ti na obi yeye tuna mantam a odi nsem hunu kura ka akere na ofele ade no anya de ezo yi kwanta bisa dance na mekasa was boss wan gaza gonim zo ka an wo kansa e ko be din na odwunim no we pa ba nti kom angasa dinipa wo kansamfo to mo makom nya ye de na afi ya no ya ne so nti na kuro nim fa ntoma pamfra ma din tiawa ya omuntwam omuntwam ne kura lipo be twam me dira tam sa adala me ma godem president of the land is what good o twam ne kati tuna mesia ye no go be pa ba ye wo bibi twema ye ntwem se president wa be di 4 years wo Ghana akunya so na Ghana akwan nyina ye ntima anya nwie no ye nfa ne mfra mara kwa so omo nhye sa amra no ye be di atem didie so omo timi hye sa amra no pa na boa na nka ebewu so na mo kwa so kumase akure ye kuruma nye lungulungu akure bi asi o utimi fama ntemu ba bi yawo na bra obra radio so sesen kakra bi aya o ka fi kura ba bi aja otimu ade gigi wani o fa ho ba ya na o koma azin akoto dade na panyin ne ba ne ye kan watu nwuram kuruma kwen ye wo se kodo bu
wanya adwuma a wo koyen traffic enko atima akone akase onye serious into omunhye mmara so mo mmara sha atemdidie ne de ye nhye ho mmara so oye onema yi odi ni watam ya woti adwuma mu asesie na ofiri so time so abetena se waye ne kamen ya adwuma wura be frame meeting abedidi watam da bi but obedi watam tama wanhunu ne yesasa woye ndi abofra be na sabita fraternity school fees time do ene se atua ekom de no wanya bibia de osa sole osmese ye kwase ampanyini ensi wo ba bia da etu omo wade bi ompese om de mrato so ne ntwa wo Ghana omfa mranto so se aban bi abeba wo yonko aban bi aye adwuma no wanwie se wanto aso na akosofo furum a ye chiudedua ye de wo court and you almost shank a bebuan. Yes, you be jatim the market be akeka jum, be akeka kurum, because we be buy and we be so on to us up to ne buankra. Lina Portos and one where be uncle Moya no one can road and that's all one where be a can at a prot not 20. Buankra. Ye do walk a cracker. Yes, ye line Portos, a Lilam Portos and wine and that's all the hop. Mumuzan fidodo e de boss na mumuza se Ghana sika fa ye nsanse ko na no ye omufira ban mu sika hodo ye bodi se bi ade ko ma me da pa sika ye bodi se afa made ko fa bi wo be he ntumi dia ye bubodie wo be he sofu bi a wono so yi bi fa ase cathedral ho nsem wo be tietie se sika we nyina di ne ye wade we ne ntumi nya me yesu ko no ma menim se madwuma mu ye teme task e de ma ban na wo de meka na wonya ne amepem ma me no wo ne meka ntimi dan abesa memfa ni gie na medan sa aka no na yewo etia no de obi akwa ma obi atirim Ghana de emma panyi bi atirim grazo obeka se ye ntwa atem de die so because ye tiam na ye de chichire ye wure at least wo je metas nyina wa anya aduma pa na amame timidiru ameto portos na mepia na mzikwaja se mwe nyina ntie na chichire me wure ye nyina ye se o mpanimfo na chichire me wure we nyina yesi aban bi di yeso ena chichire me wura me kanfo nza no a na me atie afri misika nim no ma ye okay this one mo pese atemdie mfiri ya no a ye be so mani die kwa so din za America ni akura na America no asa aka se benefo ye bullshit go to na ne ma wo hunu no akura no 8 years o ko school basa akwa adwuma within 2 weeks ni atua ne ka on ha ne maami pizza enti wono otikuro ni mu a din zo onya kaseti a ba me no tie portros kura kuroma na eye o do ka afura wasitimi go kasoro na eda portros so na hu kan fa so ntinsi form speed ramp kuroma timi hyehyɛ o de concrete na mo hipuni ze na esiwo nyame amoa na watwam wo pen na ntesa e de na the speed betwam a etimi tam wo koto kure do ho a kwa bre bi wo ya speed ramp bi won ton so bisu hu aye bese mesu timi fro sawo wo mse ade na yi no na kuroma na te kwa ho no mo sere enti nyatam didie ne yepe ni ye ni ne ensu ade na to me sole na me didi watam ade ne menya ba wuja me yawa na medi watam because wo ka ni bre edi aso nya se emu wo mo esasranzi John Dramani mama ye mbusuani kabriba ho me ho se ko president didi bre na na form mi amo fa sa mo akohini ye mbusuani kmani ba je young guy a wo toto ne ma say mani ba je edi din se me bie ma no ko di na tem nanso oba ye no anya ne ye pe no ye be ye no go mu bi anya ready for sa party no ne wo ne ye bi ye ready si obi ba onye ye kuro ye ma ye ne enya ahoto di enya ahoto atem ne die hye na mesi adokoko fo kase sei na ba wo de na park abe fa mesi no di jame so aze hwe ne fa me ba ko school a ne ye sa pam me school fees na me trans American de na jame so a na wi asije atem ne die utwe mana me ye ajim papa ja padi akanta zo timi hwame ye pam school visa no sisa we da meji galo betime nkapa nya za na ye beka na nke ye no ora ni kama kan go beka me so aro jim so papa de achire ja no so anya misha nya na bete edi ano kura de Excellency John Dramani mama ontimi na nado ba ye no wantimi ni obesa ba ono nso achi ontumi kukuru ni jaya keka no ebe jaya